na onyame ne wo nipa ede ma wo desani bedi kan kan nyame ye ni ne ho agro so oti prem na ukọ Canada mem na me ye wura esuri ese ko wura second wura third na fa level na otimu anu ohun se na de enkura na kura so me pam che yanka Revelation chapter 10 verses 1 coming adisem etiredu yimu baako ede ba no kan ni twi o kan brofo a medwompo yanka twi ni mami na mehunu obofo foforo hodenfo bi se ofiri soro eba fam na mehunu obofo foforo hodenfo bi se ofiri soro ba fam na oframununkum na nyankonton e woni tiri so nyankonton woni tiri so na nanim tebia te se owia nanim tebia no ni face ni te se owia na ne nan te se ojafadum ne nan no te se ojafadum na okura nwoma ketewa bi a emu abie e woni nsem okuta nwoma small boy bi emu abie woni nsem na ode ne nan nifa esi eposo aha na ye mede no ode ne nan nifa we esi poso na ode benkum si asase so na ode benkum ni si asase so na ode ne kase tia mu sede agata bobom medase aha na ye mede no abrofo na ye ship ye plane omo di plane ship sop Maria fapoase ai chinia kope ba bi epo ni mfimfim po wona nkampese nano ayeden e wo ye nhunu nenso sura abofo ba akopɛ de ne nani fa wei esi mfimfim se grew na wodi benkum aka sɛ eden iti sa sura abofo wei ne fa ne toto nyankopɔn sura abofo omukura de ofre on se momra meboa se sura abofo de nyame amono oso ofre ye na obo ye ti ye na ye bo odin ye bo odin papa woni pa obo odin ti se sura abofo ba akompani o ne fa tutu onyame ho oso de obi apama no ne mum judgment day na ntiritwitwa samoni ye di ne suma se no me ka ho o ana oso ka ho yenhwe ne yenyai ene metewa na ayam say eh se ne ya ba se mawu anti heaven mekobi because oh anu ate yesu obi ewu asori na oka heaven kwaje ensem wo de fa ne se oboa na emum ti asem na o kan firi se yentie ne ye kan sagu ebo a bra maami me nua ba brantie titiri brantie no hwe sika yenya yempe upe sika ubedin samoni ne mo adwuma wo ye na wo de ye sika wo mu a ebeba na agro bi aba ge bi be catch them ti sese adani afa mayo anu soso me nua ba me nua brantie bonsam sika ye ni o ode aba obosia tambi ope bi obeje no mamu so nwa obeje ni pofrem abrawani nweden na ho so ene skaima ye ya ne se won fa ni nua ba o na wachi obi nua ba no ode na tsena computer no o se woni broni nkasa woni we nkasa na abrofo ye smart papa bonsam ya ka huhu sem ba bi efira efiri broni kurom pa na eba nyame asem kakra bi pe ne pe so obrin apɛ bonsam tumi a obin ye pa ko jama mamu obehu ukɔ China mamu a obehu ukɔ India mamu a obehu ti woti ya wadi sika no ba wonim ne wo ye se nyame nimu a unnyam fie nsia ene bronu bi wa ha me modin every day na nkwala abobo canopy ni ye nam fofo no mayi fie aduoson wa menya bi aduasan wa enya bi ukro sika no ya mfa ama wa nkɔ me wa asase bi wa nkramam na ofiri fie bi ansa na akɔ medie no ho
na brante adwuma no wodi isi dan no ye mfa so nsi dan wona wani ate wasi dan eda owura mu anakum dan ni si ho onuanum wo mu so obi anwura mu mpo no akochia wo sika yenya ne yempe wonam wiase afatu utrim se de ehye obotom no enne ye wo dia enyame pa ubia woni yiyedie wonanim obi besi abrosan obeba besi boys quarters obi beto Ford obeto GMC obi wakra won toka but onye car fan wode ne de be ye japade ama nipa bebere anya ba bia ye dan ada anya dwuma ye mesremo me de mano ba besi Agya Koo uhu misa no mempre kura senya de amekoye ne kurom a mempie fi se miduru kurom a me fa kejeti a gise police ba Ghana for do ye pe wasem yetimi block kai na ma bre mesre wo mo ansa na mafiri nipa nsem kai yetimi apie me hu donti eba sa so na madanya me ase firi se nya nipa nyina ena nya ne sa edimano eba wie ye mesre mo mlantie no ensanom nubone se obaba bebobra papa ama obi ahwe so esua de bia de beche binu maame freme ebi freme nkwadai ipese me yesewo so obeye koye program a obi si shira me si nyame beye so ne nsa nyame beye obia pese abrante wasi su no se bi so din na obeto se sika na obepese unya bia ko beye se Agya Koo mi ni sika nenso nyame ma me nsa ye den ekoma no de bia mesremo ebia mesa ba habio info abrabo ento chacha fo abrabo ni agro netintim ne ye nyame pa emre papa ba ebese me hu ade se ye nipa yi no nyankopon wa ade a ode ahye obia mu but obi wo betumi anya achede no ebia talent no baako mienu miensa ti se obi wo tonwom nipa kro no bobo ebia osa eyisini ye wo bimu wo asade ne wo ne mu na bibi ka ho ebia sini yie no concept no wo ne mu but concept de no osa nso ni made academics but time bia no nipa pese o mu ka concept de ne hye cause ebe o ma me kra be ka jose wajimi o onene kaza me ka ma bi no mo betumi akaza adan na o yesi asa wo joku hondodo concept enti nipa sa no na chese emu de hin na nyame pese oye anaze concept no betumi aye e de aka academics no as supplementary medas yo medasi mamini kan yiwe ya no adoma chede na edoso obu o wan hwe obetimi anya be edukura oyewe akwaye te se o papa na ne manum na ase obi aya sobrache na obra ho asema no ubonse na adwuma so ya kwada o so na ada ntemu wotimi pejao e de wusi ano se hwe madwuma no so mame obi ani se eye kakra na ne me koyo wotimi de ne bank account number nyina ma o se koyi sika we yeden because onim se me ba kofi ana akwadwo onye me sika basa na momo onim se wo de oyi bi Agya Huja ubudia onfa ne dan safo ampo e ma o se kosiesie ho ya papa bi tena ase ne ye frɛ no Bob Santo anya ne ba bi ko tama Santo mo free ominti minimu eba no omo hya ase agyae ba me be ye comedian me ba National Theatre no na oluma na me ye mpanimfo na tena se wo wes na wo kan comedy wom ti ye be try wo comedy no
ye tra me ana pa me de beje award kese pa sa ne nkomode e de ko fana akra 1998 me na me man nkomode eja comedy ye kra fi se to me power na ye de ba no na ano den ene na me firi soro kukuo bi mu besi fom a ofiri efom national theater fom wo pie ye no to dwom bi wase kwa kumosi wonye fe koprotenga na be ye de be chese wo kala anya hwe Agya Koo na be ye de be ade mi free comedy no me sa be ye nwumtofo menya me yensa o na nye hu a ka ball kura me bobi me was stamina papa metimi abɔ 90 minutes me yensa ansa wo hwe senior actors ni nyina me na me captain o ba betum park ni so na me bɔbɔ no a me sebi me shebi senye ahonwodin bi a ebi team a kamesa ma bɔbɔ de nyame de bama mbia maye ne yie na ekwan ya bi no fa so eye adwuma no ene ma omo nche eto so bio kane no ani esusa no de uko bɔbɔla o ma me be ka che so ma mo fi se sata muni boot bia red park no muni ade wo de ona na esisi fom emu ba etintim so setie ni wo baba fie na kokonu aba fo no wate ye mia so ana wo ye den usu enti wo ma me so hwa ne sa na ye na hometi enti uko bɔbɔ no obɔbɔ wo wo ye wadwen se concert wo be ya o se eya kohwibra wo babo nenso ne ball e de ne yehuni ye ka wi asisi ketwitwiri die pa mrantie yi gin na wotwe no a ye ka bi kire wa adan bra ne ye burusugu a ka me bobi a meti stadium amakom stadium asokwa anwunaga nyina brotia nyina ye ne yeje ho sika asase e wo RL ni ade nyina omutue sika na ma amakom e amakom asase eduru anwumira mikodi agro stadium ye bobo yeso esansa nye ho ne nyame de mebe fenti no me ye me ntimi anyeden eto subio eti concert no de wo ya enyo ma mi mpo obi kura betimi aka je se wo wajimi o kane mi na nkroma obi timi ka se na matene machi Agya Koo watro ne ka bi ho jimi so mfaso ne dan bi jimi so mfaso eda metro sa bi amagu nyame anim ase obegye na japade nyina firi me nsem me ntro bi da na dia ne concert asukufu ankyere yase concert ene den sa abrofo no ase kyere se concert obi koye program kese bi a ochro so concert mebo a ukobo ban na se o fale posters a concert ba na ye enti ne ma bi asenti ye free so wo yes a na sabe ye mpanimfo bi a hye adwuma na se no bebe abra ba o me de hye ase na nye ahuhusam no doso ti obi kwa koye bi an o free se ne ma me free se sa abra no na o ye den okofa nenso ne ya meka ne se nye ani na atese na omo na mum ewi ase dan ya ne mekọ nanim no mahunu se menye sika emfa nkotena se be ba ense no mimi duru ba bia wo ba nom sen ba no nyina kora na obanum a metu aka ye ton san kase ye to bi fra brochire bechame ye de ba ne maje na maboa no mitimi hye da tonsa mi won san fuo nsa bi ba ye fra ne laka bi ba ye fra na temuda bia fanta matoto saa na medi asi wo bi asi wo buru mfie nwotwe me pese me hunu se de nsa no be ye den e be ye e bia ye tum bia ese wo ba me dem a se ya ade a me ye nsa adwuma nsa wo dem no metimi de bia sport am obi se me de ahye odwa nsa wo me fie akese ane bo den
Nanu ya be na wotu mienu ni papa bi madam fo no free Germany neighbor na hwe nsabena ne nsan hodo pa wode abegu ho no a enum esoso no na o mapia de abrem na me aboa no emi antie ne kam se me mamo nnom engu ho na egu ho na egu ho na abom futuro na egu ho e se me hunu se de ebeye eti minia concert no Santo na oye Bob actor ye concert a Bob actor no on nani na mu yesoma no kofa we bra obon se Santo wapiem na na say me bampo o de me kobusa no na na asoma no waba wo se me bampo o za kobusa no ani ye wo joker ni de etimiti fa obi aso obi wo adwuma mu obetimi akase ma me asere pa anti Agya Koo twama oboso Agya Koo unia ba ko ha o akwo we de oba kro obesere mo the microphone si wa the camera sinu so a ye ko boban ma me kase bi nkyerɛw ɛwɔ ye free ayi atempoku na nam na ye kyere nketenkete no ane ye baba atempoku ne ye gina se ye tobi prakunti ye instruments na boy bi bae na mamfo atwa ne ho ahia ka kyerɛ no Agya Koo me majimi pa o majimi bruta na mse wodi bruta so de ya ne wabin wajimi was re majimi mo fa me pa jimi majimi no okora o ma na mse kokoti sani abrante ye jimi na yensu ye bejimi bomade twe no na enwumre ye nyina ye jimi abom ye fa ne say ye jimi me so magi atum se duru enwumre me de chalk be ya ha ma mo sa pada we ade chi me nidi enti metwimi mu tan me ba pada no ade chi me nkwan ma ye den ayi hwam kokoti anya botre ebo be 4 o'clock no free boy ni say so wo bibi a ko ne ko ye bra na boy ni say o insan ko fi bi nya sa mo ma me kura me ntema dada na o say ne bra na ye nko siesie ho ne nche ye bejimi pada ne yedi nsuo efra ne ye de akashire na pada ne ye yusu ni saa menim ba bi akokoti kofa akado say no wa ya richness dada ya penti wa behye da twi akoai wonya 30 minutes na akoa na yere se bo akado na wo ama nanim dene no esene tetetwene a ya nwene anom beka kyerem se akoa na obejimi ne yesiesie na wi na ye de akado na se ha kokoti mu anya de wo be se muku obi ba hye as leader ye pa cha wo de akoda odu anwumre a wo be ye adwuma ye mpese obekasa ye pese ye kyen se ye jimi ne egu ka ne mu Oma kan kwai de natena instruments na chi na ode ne ntema akata no nonum abo no nsia abo kwai hu wusu biribiribiri bra minya nyimi o no mo se hey bra ya so se babu aye men ke kansa akura me yebumfu ebeba so jimi no life in color de nya black and white abofra ya tena wa comedians no so no me baba to dwum wi ansa na kokoti aba shababa pifo aba banfo yi sire chichichichi obi anim ne nti omsire nipa guo concert ya ba ana omko no ho no se bra afa na aduru so nti baby abi hye bia no yi mra no na obehwie agu ho o se bra se medical ka se minya nyimi manim aye denden no se sa wo hwe aye nim no na ye makeup be na aye the same makeup na aye
near the bay, yes, now, Quanity Antrum or no, so bra. When you mean film. Now, go to this, I want you, Jimmy, me do basha drums, Makatazo. I do a cookumasi. Corner go Jimmy, what you need now. When Timmy, my Obiano, who is a crowd to go, no, I can't bam. I said, but I need power, no, I say, near Baba by natural Gunya. Yeah, but I see a baboka. One or piano, or do Nippon was a man count, blood and our woman. May count. Madao, now face the Akami. A dran upon him say, hey, me and Costa boy, and you who can't be fast. You could do all my meals, so Bucci and was you. Yahura Kado, now hurrah. Now Kado, so I did on pens over 10 minutes, and no apa any over which has some man for. You do not say, Mammy, Crawford in me. No, Mammy, crash it. Me by way I die. Dear, no, I didn't know this random. Cocoa is a man, Yabutre. And no, by you, man, you didn't pay, Beleno. Oh, bye, I was here, Jimmy. The sunny air, Jimmy, the chroma, dear, Obie, Nimono. Only number one or Baboy. I'm here, Jimmy, and I say, Jimmy, no, Yen. Tia best run a face and Yabefano. Kwame, what else will Jimmy? Or solely I knew that day. It is sanity, and Jimmy. Nemo mune binu ntia adwuma na se sebe so obedi ne ho ni kura no na aye boachi bidin na na de uhia obi a afa na mahu se concert titi nipa siniye no titi nipa ba bi a wugina sebe etwa bi de bi adi akonkosem no unya ba screen so na oba so na wudin pia wo fele so obeden obi gina ho ye wo mnantie bi wanimu me bom di akiro woni ma brantie bi ne yefre no tutu de bi ohu mi anu akoto papa me da asio na ni adin what America mem wo yo betwitu akiro so wo ye rough or the bobo na ne papa mo de no a no mo twa no tumu Ghana sirew konkusem no bi se he oni adin ni nyina na nya hwe fa be yesini o sha ase se wo pie no afi na konkusem no Ojai. Abrantie bre no ho ase ye adwuma na ma afi niema bia no hoye no obejai ni nyina ohu panyi na se de obesi abonu mo hwe ne tenten ne kese so wa wadi kan no obobonu mu ase ene wakasa ye de 10 years na ato ne passport so otimi ma America bi ni papa ye citizen ho eso ontimi ma. One day me wa na ne papa frem krache woni Agya Koo no se yan wo se me das yo samo aso me betutu imu ye tutu me sisasi ni owo mu nyina kwakira America aban sa abrante ne de me ne ukasei sabi ni tiriwi na wa ye ne basa nyina ne o hie tutu a wo twa nanimu ada ho kama ama o papa asa atwira tum se yensa mfa tutu nyeden emra America me gidi yese okokodura te bia na owo mu no de wo behu no obejai ade bi wo a ye beka se nye eso ne eboa concert no kwan abefa so abeye no ena be mo hu se o ko bonim ana se o ko papem iti na che se wasem no sa enete. Next time be a baby and me force. Ada chewa na se mesiasi du. Na me de omso aba. Na me de man bi aba no on so aka bi a kire man. Mesiasi du ye nyina wo National Theatre. Mi be wura sini mu no. Na me yes da bi. Said you me buy ya me free concert ni mu be wura sini adwuma ni mu no. The same words no an. Nemum ye we stage performance and we no ye no baby enti no na kwesa adan ye kakra bam but e worse na we use no concert no na we use no sinim
ene aburuchiri me de ne ko Germany kuro bi afro Cologne e ba na me de ne bese ne ko Toronto ene ba bia wo chini de ne mampanimfo nyina akogu America visas che wanom akrobetonum wayosi me de ne ko Connecticut kuro bi afro ba bi so Massachusetts America nyame nam yeso ya ye bi aboa sinifo no pa na enye de bia na be ye de ama wo ti de bebe bia ne ne yasom emfie miensa ne fa ne komfie na mu hu mi wosinim nokura me kantia ya yi mi mu kofa bai ketepila na obo kwan no bubu nnua no pai kwan no asphalt ne tu mu no ye wie kwan no ne yeso obefa so bia yeso obetutu no nti ye ma me mfa so bi nyame adawroma tete mofra production eyemi amedia ye store bantoma mo niema pa live band me boy ye programs akese me kwa bruchire ko bobi bruchire fo nya yie no ne ade a me ban me bo nti me nsa koma no nyame nim ne opese ode ye nipa nti no sika hotels edan kasi akese sukusu a omo fa me so sisi ye nyina no omu ja me mu no bebre atonton omo japade bebre abofom ene ye pam okejeti afoyi aye mobo afei na omo di dwato anam omo akọ ade che opa wo mu eye press conference ene sinini nyina sa besi mabetiri so bosumi ni mi she location mi twa sini ahodo bosumi we ya mu nko na we ya mu behu sini ahodo kane na na Agya Koo ye ni nyina na ba bia so a mu behu ni se ampa se nyame de ya chede ye den ema eti sa anete no asembisa ba mi pa che obisa mi me pacho ani se me pese me busa se wo talent na nyame de ma ona na sa chede nyame di duo mu no wo sha se wo twasine no emfaso de ben na abaso ama ona se den na watumi e de aye e wo abrabom. Oh ma ye eniema bebre na ye no adwen ne ka chiri kakra na ye se from te hoda ti obia ne ma anwen ho ana sa epo asroche no eboye actresses ni bi wo ha omo she that na ase sa akwa we ye nipa pem wo mu kura on na ebehu no de kwan bi am befa so a so obema me 1000 ade ma me 1 cedi ne mo nyini mfrim eti mane ma ka chiri nenso so no ma pagya abrosan brane ma hihye enwuma bi ase wo boankra a meye enya no kra nka me komanim nenso so no omu gya me sa na ho kire baaye no akese bi wo mu a ye ho keke nti ne gya mobre cause na me kogina kejeti akase masa o ma me 5000 ebe ye den ti nwuma bi wo ha me gem di gi sika twitiri die na edima sustainia up to now but ye ni kura na ye oben sase ben kunu a ye niema project wo so ti ya sa ba die e nyame pa mfie mienu pepepe no ye begina na mum ne mo ba bi e de etu beto de ene ye wie ne efre nyame nipa so mo bompa ye maya uwura fie obo nse ye wodan ene ye wo fie ya to ye bo asiesi ye si dan bena ne ye de sasa bro begum me de atwe me nuanum bi akogu abruchire ma wo mienu ma mienu me wo ma no me wi ama wo mema no enya sa mema no be twa fa ma no so panyi owo mu no krofo na ya no mo hwe o ani afrofri Australia Agya Koo oba no me pese mo betena me nchen me pe ha sister bi kofi me sro fa na ma me ni baba na me man so hwi ena o Britain mam o hwa me bai se ne no ote ne ho nkitinkiti mo se ne papa bi ne mfie miensa bi ode saa bibi ya ba bi wasapo me na me hwa me ba na mani ayere age nyame ya doma yenko Christmas mu na ketwa na aka no oko
Bra, Naminya, or baby Walenoa, or one Masad and a co. It's a sending a gun, eh? Nancy Bay, ya Timudia, young Cobebia, ya baby Magana, eh? I was simple for J to Numbi. Was who Johnny or Tiaco baby or Yatana, one and you, and get one mumuna, a Jamuqua no manyas, and here the Yatim, a year so passwa, Yatim. Agya Koo me pa chaw me so me busa question ba ko bi me pa chaw me obi a mani gi sinitwa ne ho yie pa nti ma me ko ton this sini bi me ko fruit me ko harvest ne libo ne baby bebre na ma me fruit ma me ko chia dalete bi eti emu na wode me ne father for enante kakra wo float nim eti wode me ko twa sini bi a sese no asa mani gi ho so me hu omo bi etina waba he de na akwanya be na me so me busa se me ani da so je ho nti ekwan be me fa so a be san ewure Assembly safo bi assembly pro enya wonko bebre ti mu omunya wo bebusa bebre ti mu a omunya adwuma na ombeye fi se ye nya foforo ne yetete wo mu a na aye de enti na me omo baaye no lewe no ni Ada Koo kuma no ni obi a baaye no me bie me nsema obi a wura mu bi fi se adwuma no eye team obi bo 7 obi bo 8 Some Yamadis are quarried, the men print me for Quatica hair, me would baby, me say no, me in see Yami Win Shilami. Medica can Titimofra production. A bassano, me group no crano, me breaky one, and they are shabby biaso, Kumasi Kocha, your store Bantama High Street, opposite National Health Insurance. So, open so by your Jumana, and she say yet. And I say, so for me number no now mobehu no na dodo obi on person ba no ye de emumra no e ma na obetimi a na wa be join ni a sha said watch any production bia ana esese okọ enwa ohunu no ho so hwe no na onyini be ye otope nipa nye na nye wa wo be na mum uba na wo be pie na ogidin no a na wa ba ye